Woka so be ya asante afiri wo de time beta ye ebebu afa so. Ena mi asantini ena asantefo. Say yampa say asante etimi ma $3 million every month. I didn't know mo koyo ma de. Wo so bi de yempa bu asante memu a. Nanso me ka akyew. Se de ye di nyansa de tete asante man no. Ye betimi di nyansa nso akokon na wo opesa wo de ba no. Enti so mo a ho aboa wo ho. Na wo ye oba yi de. Hwe yie. Omanfo mfre ye mra. Omanfo mfre ye mra 1978 men's boutique and traditional wear ena efre nananom ahemfo nananom ahema nananom achiame obi a wukodi hene anase akonfompo se wo ba 1978 men's boutique a eye kente nananom entoma yetutu eguso edeko ayie de eya agefro kente papa bi edi kodwabo ase ope ahenema ope frugu ope neche ope chachao anase ope abahema duku ade bobo wonsa entoma wo be fra kente papa bi a obetu aguso de a eye 1978 men's boutique a location no ewo edum ye ben Access Bank bomoden na bra na eni emedida na wonu hu da betumi afre wo 0265188889 1978 men's boutique was say na nanuma fade de a aha ena obenya na moroso Abusiama mu nyina mu akwaba eba nyansapo kasamfoni so me kasa nyansapo a na waje so se yesane no badwemmam obi be sase bia tuntumi ye an me yeyi a me wo muto nchen ye nkomo anemi bedie na ye nibre enti etwa se mefa afade a ekire nibre se mo hwe ne yi ahun se kokko ebubom oba santemamu a panimfo ne ahemfo dodo no ana nanom ahema ne nanom ahemfo omugbo kuntunkuni a ekire se bibia si enibre aba ohwe ensem bebre koso ne titiru efa asanteman ho enipa numbi ebi ye maayo ampanimfo emrante kwa bi asabi eburu wo mani nso ade kasa etia tribes ahodo no bi a sisie ya me ne wo kasa yi content fidie so a wo mo ahuri da kan ya enipa dodo na anisa wo mo ya asantefo ene menkomo no ebewa nenso gibre na yentiremu ekamia yese empanimfo ahodo bi a ewa asantemam no bebre akoma no atom ebi ya ahemfo eti nene yebo anan se yenko nananom ahema ahonso esan se nana ya asanto a wotwetuo edi ku anim ene mema ada afrane wa wono so twetuo edi ku anim ne mema ada so ya santeman ye gina sabre no nananom ahemfo agyamu ana se ma na meko ebedi mu nkomo medin dia sonaba Kofi Mensa Abrampa na ansa na no yewura otumfo ose tutu abebio nkase mema muso bomu asema yewura oka asembi producer aboame ne mfanto so ni ho nkomo mra Na seske dwada tiase ne wo ho de broni antimi obi ani ho obetimi mrantia ne maba ne nyina nya do ne yenya akoma pampa ma asanteman wo ye dan wuntumi ni asantim free Ghana asem muda amonyofo asofo when wuntumi ni asantim free muda woka so be ya asante afiri wo de time beta ye ebebu afa so Me second oni pa me de ade we enfumso ne be bo no sabe eya asantene adan ena mi asantini ena asantefo say yampa say asante etimi ma $3 million every month I didn't know mo koyo ma de enya asante bodu ye tu okrom anyina nya asante na free ba so ya asante so wosika adan no wanyi and because yama akwaya se sabio mpedi asan apart mo tu fo no ni bia ni krom ha biem naima ya mwakwaba Ya obro. abusia na mene owo abrempon ena ebedi nkomo se wo ba ahema no a wo mo wa asantemamu dia wo pe wo mo do asante amamre wo mo ni ku sikadwa ho
Wɔn magye atum sɛ wɔn sum tumfo nyame kɛse na wɔn bɔ n'akyi dɔm a oyi na ahima afiri mu a na akwati no a ɛne wase akapo ma wanwam enti ɛna me se ɛnɛ yɛba ne ne ahima mmom so abedi nkɔmɔ na yɛtie wɔn nso sɛ saa brɛ no akokoduro no ɛwɔ hɔ bi yɛnya sanam wɔn no wɔn ntoa so ana te na ahima ɛnɛ deɛ nkɔmɔ ne tie na awia deɛ wobua wo wotwa gya papa ɛwɔ ne mu nyam fɛ na ahima yɛni nkɔmɔ ensɛm ahodoɔ bi kɔ so ɛwɔ ntentanfidie so ne titiri ɛna na yɛabɔ apini ha na yɛbɛdi emu nkɔmɔ ɛyɛ nipa ahodoɔ bi a wɔn kasa ti asanteman wɔn ɛkasa asante no abroni sɛ yɛ tribe no sɛbi nkɔmɔ bɛnya koraa ne nka broni sɛ it doesn't exist mame misa ade na ama saa wɔ time wei yɛaba asantefoɔ so sa medical madase na masrɛ nkwa tenten a ahoɔden wɔ mu ɛde ama ɛnyina yɛwura mewura yɛsrɛ nkwa ahoɔden wɔ ma o tena ase ma yɛ saa na maka sɛ asante koraa ne den wan na ɛyɛ asante sɛ kasa obi yɛ asanteni a ɛnyɛ kasa nko a ansa na asante bɛba no yɛwɔ amanhene nkron bi a ɔmo sɔre gyinaeɛ a ɔmo de asante ɛbaeɛ na saa amanhene no na ɔmo kasa ɛyɛ baako na ɔmo ka me se ɛyɛ asante twi na asante kasa ɛyɛ me se ti sɛ obi ka asante sɛm a ɛyɛ ana mepɛ sɛ yɛkyerɛ mu asante kasa nko ɛna asantefoɔ nso nko enti deɛ wobisa me no so wobisa me a me deɛ mepɛ sɛ medi kan ɛka ma nipa nyinaa ate ɛyɛ sɛ yɛka sa asantefoɔ a dagombafoɔ wɔ mu ɛbunufoɔ wɔ mu anwonafoɔ wɔ mu nzimafoɔ wɔ mu na ade titiri a ma woyɛ santeni me say qualification ebe ma wayɛ santeni ɛyɛ sɛ obɛgye nkabɔ mu atom wunyaje nkabɔ mu atuma asante wabɛyɛ asanteni wogye ɔdɔ sɛbi ayɔnkofa a asante ne wobɛnya wodɔ asante in return a wabɛyɛ santeni ansa na mɛka sɛ wahunu kasa no because wɔn a yɛ anasa bi wɔn kasa ti asante dodoɔ na nso agya wɔn kurom kasa na wɔn ka asante kasa ɛnkyerɛ sɛ ɔyɛ santeni sɛbi ebi mu ka nsɛm hunu a wɔn de asante kasa na ɛka wonyɛ santeni asante no ansa na obi yɛ santeni maame nkyerɛw me nana ka asɛm bi kyerɛ me ɔse asante nyɛ kasa nko a ɛyɛ nteteɛ ɛyɛ abrabɔ asantefoɔ yɛ kasa no ɛda nkyɛn a ɛkwan yɛ bɛfa so atetew sɛ wofi mmɔfra brɛm ɛde wobɛnyini ɛkyerɛ sɛ woyɛ santeni yɛtetew yie yɛkyerɛ wo kasa sɛ wobɛkasa nipam wobɛkasa fie wo ne wo PS ɛkasa sɛ de wobɛsi akasa bibi bia ɛfa nipa asesa na abrabɔ no yɛkyerɛ wo ɛno na yɛkyerɛ sɛ woyɛ santeni afei no na nkyɛn yɛma wo sua ade bi sɛ wobɛyɛ industrials ɛno ne asantesu sɛ woyɛ santeni a yɛma woahu sɛ ɛntena se mfa wo nsa nhyɛ wo damiri fam ɛntena se keka wo ho sorry situation bi a bɛbɔ abrabɔ mu bia ɛnye ntom sɛnya sorry na overcome saa situation no ɛno ne asante no enti so obisa sɛ ɛdi enti ɛna ma wo bia ka no ho ɔbɔ asante ni ameka akyɛw sɛ ye ho ani brɛ wotan hu Naima ɛne na maame mfa wo kɔ wɔn mo ɛkasa etia asante sɛdeɛ wo sɛ yɛtɛ hunu deɛ yɛwɔ deɛ wɔka ama ɛne deɛ wɔkatia ɛnɛ yɛka deɛ wɔkatia ɛnkyɛyɛ ɛna abaayewa bi bɛtena afidie so
no kwasem ne nsɛm wo keka ye nyinaa no ɛbɛpem ne amanfo asom wo ntentemfidie so nya agoro me a mete ha yi na me badwemma no metumi aka si so dua sɛ me ne kasa no ankɔyi ama me na mpanimfoɔ se bibia nkɔka papa a ɛyɛ na enye dede na sɛ enye grede deɛ na wɔte afidie n'anim a wɔno ne abayewa no yɛ som no anaasɛ wɔn mu di dwuma no ɔno ka asɛm bi sɛ tribes nyinaa na aka wɔn ho abom sɛ Ghana ɛna mo asantefoɔ mo pɛ sɛ mo yi mo ho firi mu na mama mmisa da bɛ na mo yi mo ho firi tribes ɛwɔ Ghana mu mo kɔte mo aso yɛ foforɔ anaasɛ mo wɔ baabi a mo kɔbɔ mo sesen hwɛ mama nka asɛm kyerɛ yɛwo na yɛ santini a ho ɛyɛ akyɛdeɛ Nyankopɔn de ama wo enti da Nyankopɔn ase sɛ ɔyɛ santini ne nimmere obi sɛ wo bibi na santini wo pɛ bi a ɔbere ne bogya ani ɛna wapɛ bi ebesi den na me santini makɔka sɛ sɛbia mu wo mona wo sɛ ho ahoani no wo yɛ sɛ me nim ne tribe me mpɛ sɛ mehu nso but esi den na makɔka sɛ wo tribe wo abɔ tribe din I am so proud sɛ me yɛ santini ɛno na ma yɛ ho yɛ anibere no enti me bisa wo saa asɛm a obi saayɛ no empanyimfo ka asɛm bi sɛ sabi sɛ wokɔ na sɛ wokɔto sɛ nipa mienu kɔ bisa sɛ daa no emisa de esiye because ade na esi saa bre no ɛyɛ ade bi a akɔnyane no esi pen ana bibi esi ɛno wei na de akɔnyane asɛm ababa wa na asɛm a obi sa ɛyɛ abaya na ɔse ɔde afio sɛ ho ahɔne no ne di hu nhia me sanse ɛyɛ di hunu sabi no enye pokua din no but wa gudi na nim ase asantemam ha sa pokua na ɔwa asantemam ha ne so ba mfaso ɔno ene kɔ kyekyere ɛyɛ bole se baolefo a wa Ivory Coast enti se wo ko yusu pokua enti na me mpɛ sɛ obebo pokua na ka ho because pokua ni bia ne ho asabi ɔwa asantemam ha obebie na no aka sansem hunu na wokan ma menka asɛm nkyerɛ me di ka aka to sa asante uye kasa to nkyɛn a entetiye a yɛ de ma wo no ɛna kyerɛ sɛ wo yɛ santini sabi ye buru sabi ye nyaado da bia yɛ pɛ sɛ yɛ yi yɛ ho firi yɛ yi yɛ ho firi de mu na sɛ abaya no yɛ ma no kwan a ɔbɛkasa no ɔbɔ ne papa din ɔbɔ me papa kwam na afem pon din David ɔno ne mom papa enti sa wo how just sometimes anyama bi ɔha na dwen ho a ɔwɔ problem sa wo ya ntete wo yi a ɔho ugu papa anim ase ugu maame anim ase timi de bia meka asante de yɛ su ne yɛ ban no egyina nteteye enti na asante nteteye ho hia yɛ no because say yɛ tete wo yi a ka bo se wo blame obi e wo de ɔyɛ ho obi bibia obeye bia nka emu abam adenti na wo betena ase na bo papa di na me wa mo papa di na me de anha me na me de me kwakasa me santini a wo se ha me how pacho what de me jana se ensunsun ada we mu ene de he wo betena ase wo nya akwanya wo bekasa wo bo papa di achia no e bo se bi wo nkrofo a wo nim wo mu di wo bo mi di obi kasa ɛna nso bɛbɔ die din nipa na no wo hosti wo mo no mi bisa se o ka kire ne sa adenti na wa mo me papa di na mi bisa o sabi ma so abode abre na se me ton ma mpaya me pa cho ye beto eden na si ne kwan se wono nso obebo ne kuro mu din na nyima we de mentwa wa no nanso abayua no wɔyɛ kwawuni wadama wo kyeremu kakra ma me wo mo continent nko ana wo mo nso wɔ adwasuo bi a wo mo wɔ sanse wɔyɛ kwawuni na kasa nso ano wɔ ka no nso no yenim sɛ yɛtwi kasa yi na no wɔ kan wadama kyeremu kakra wo mo no nya asantefo ho mama nkyerɛw
ebetimi kura aba se ne nana santini santini a mi yusu no se ne nana gye asante tum na odo asante enu ma ne nana santini abaya na asema na woka no no kwasem ni se utie na ohun se wo adwen mu hawo se wuni adwen mu hawa kasa na woka no woka me se asante nso ye ka me se hwe woka ye na abeche se wo ye kwuni enna ubie wa no ka asem bi se you dare not try it ewo me hene so ono nso ofri continent foforo se de wokan enti se wo krampo se bia mu se bia nya do wo timi bie wa no ka se you dare not try it on wo hene a how much more asante ana se mebo mi ready beme na mama nkan kiro asante ho ani bre papa manfo ani bre mu empanyi ka asem bi se wo pam ofui ni wanya na wo se ne ho bon onya bi a nko obeye se wo pagya wo hene na wo bu na edie ne si kwan se sabia mu sabia nya ado ye de emu ye de hwe da na ye ko Cape Coast no ho mama nkan asem bi nkiro na ye wura nya mai emmemme gina wo mo na mo so ya ntuye nan ewo filling station ho no filling station ho na oni filling station na santini badia tinu wa mie no wo se wo na mie kura on se filling station atumura say mo hype nti na ma mo ye hin wo me say masua me koko masua me menkan me ton enti sa wo de ebegu ama na sene ye kan say adwan na mo ho dawura na me bo sabi aya asem ka kire me say hwe yakoye no filling station wa mie ye gina ya na mo so sa kwapem se more than 3 hours esan se dwuma die ne de oye no onko ya yewura mai to wo mo nso no wo mo ba no mo delay kwam ti na ese ye twen yewura medu ho de gina ya na mo so ye suma yewura he na yiri no mo nyu bia wo ta to man to mami si yamrawo setu yamrawo ensi otwa ye no namo si yamrawo ya na yewura no sabi yesi e beda fom ni asom na e fa ho bai sa wo sa akwanya bia kone kwa ya wo de na enye ye wa ade ne ye de kire na se woni bia onya ntimi fa nkire enti mo na bisa se adenti ne ye da bia asantefo a anya ye bia mi bisa se sa question na obisa ye wono an wote ase ese edie be na asante aye enti wo kasa edie ba asem na asi se bia mu se bia nya enti mu nti se bi empanyimfo na ka asem bi mesra me ka wo se test wani so nti ye motedi ana se bi wo hini nya hwe wo hini fu bi nti se bi mesra me ka enti sante hini ye moni din ababa wan me ka kire no ye ne kwafo ni asem enti me mpese wode ne hini bebam na so wo so asante so a wo moa no ho na ne so bi di asante ma ye mpe na ye hia nso ne so bi di asante ma ye mfa nya hwe ne bi nso ni ha esan se sante ti ye fu a wo no enti obetimi betena se ebe bie na no aka sansem hunu na kire ye wura no ana se me se me ka me mpesem ensese me boni din kura hwe ebu a ye de ma ya sante no eni ni wura no enti emoni din o ye fe na chiame sante ti ye fu na ye de ma no obeka ye se empanyifo ka se me se so wo a wo boni a empanyin se wo to ba bi nka se me ba no na nka na nka me su papa asema wakan nti sanse wa gumani mu ase na sa wo ntete ya wontimi sabi enkotena baabi na wo nam ho sabi wo yedua na ahoma
na wo bebie wa no akasa tia wo hen kese ente se wo tena obi afidie so na wakọ kansem hunu asabi kire entete ya wonya e ofie egu wo papa na maame anim ase naima o kan asem bi se tribalism ho nsem ekọ ne ade nyina no o kasi su dua se onfa blame ni mu obia se santehene onim nyansa ntia asem yi enye no nko onim nyansa do ma hina ka bi pen omo na se bi ba ifo okwa yi oti ba ifo fie ena me ka ache no de de ma wa mua wate me ka ache o ade a asante wa obi ni bie eye se asante ni enton ne pride on fasika ensesa na santman eno na ma ye danso e wo bibia mu sabi ye ma osika botoma na se wo begina o kansem hunu a wagu maame no papa anim ase a wudi sika ne be den mede ne ho ya papa wose sa tribal ayi ai o de blame ne ma no tinami bisa se eden na tribes ni nyina eno na otumi hunu se aha na fort no wo ka to do ma de so ana enti na me ka asem se entiti ya ye de ma no nti wo kasa wo nwe hu cause me hunu se abaya no akakakra senka kakra nko mie na no nka sa asem no se bi asante hene kro no oman ga na ne dia otina sante memu ena sabi obi adi hene oni kro enti yesi abesoa no ne yemfa ni nsi fom a efa no ho bai adenti na ye niam ayeye etimi eye ayima mo edi na wo yeye die be amaya no mra me kya de kodi asante hene yeye anasa akya me yeye enti a emma wo ka sansem hunu na kire no wo ade nsusu ade mfere ade I don't blame you ayentete ya wunya aye na sabia mu sabia nya do se yetiti wo fie na wa adwen a enka wo nka sa asem na wo ka no se sabia mu yewura ena sa sama esisi fa tribal yi no na wo dia wo ye na eden se wo beta so so ufiri kwawu ena wo so dia na ye de yi ka che eni entie eya me ya se obi amane sa obi na ye de ye nim nyansa no ye mfa kwawu hene meka ho waka na nka de beka no but me ka sisudua ama asantefo nyina yetie obi a wotie bia hu sa ba ya ntete ye pa na woni kwa hune de o meka ye na ono a wogina as content kro na eka sansem hunu no e de atia asante nti e ba mani muaye ewraba wo se sante hene ena anya ye bia no sa nsensem nyina wo blemu no me pa cho wate ne kasa emu die na wa ye ntia me pese wo ba abonte na wo be kire ye ente sa ene me ka kire wo entokwa na wa sha ase no wo be ko awie ensem bebre na asi radio stations a omuma problem esi Rwanda wo sa very person wo sa oba we wo na wo pesa wo ye devil incarnate wo be gina na wo de oyo ne ba sa eye Ghana man mu mi hu ne se waje pa na wo ye bronsam enti sa mane bi be si o man mu a eye firi wo sa oba we wo se ye wura wa ye den e de na ye wura ye wo se e firi no se wa ye wo den ewura wuntimi nyina no na nsha ase naima o se hi komfo anoche ye wura ti asantemam gold wona asase so o gold o komanhia gold wo ho amanfo wo wa asantemam abie mu nyuma hodo nyina edi sika ekọ amo kan si so kra se na hye bedwam kra no ebi mu de sika ba etinkeni sen ko hene koka kire obi se onfa sika mra mo mfa anye komfo anoche no ono ote wo no komfo anoche nye ne dia enti na meka sa abaya no ohia se ede ne ko ayi cancer dam omo abodam no abodam for hospital se ede ne ko ko sa adwen ne nsisi so se de o kan nsem ne nsisi so se sisi so a sabia mu sabia ne onipa
enko nipa awo umisa sa ankwase a question se bi wo sesai se ohine aka se wo ya appeal se ye konfa noche anya bia konfa noche wo no me discover something ne enti se wo bio wa no ka se wo no a wo ma kwanya se bi se wo bi wo pesa boa eye wo man ya japade o wa enko betia ye nhwe ha atena sense esansa aban na yetua tax man no se de wo no aba ye ya kan ye se yes millions of cedis ne fra santimem ko no on eno na esanka aban de ye but wo sa ba ya no wo kuro mu ya ne eno se sika ni bi ne de koye na wo ne so se bia mu se be nya do enti se sika no ye betimi de ene de wonim aba ya no wakasa nso na wo bie wa no kasa se sika we nyina no adenti na dai ene e ka kire wa aban ne se efi na kwa mo mefa sika ni bio omunya na ha gold ni ade no so ye mfa nkọ omunya na ha sa ayi e kan se sime e friend say we koko ni niama a ye different box side or refer to nyina hini box side ayi nyina because sabi wo ka se o sa niama we nyina o sa ya appeal it should tell you say papa no on die will be wanya dufrudu pe enti se wo se momra na mo mebo obi ankurankure sa sika na ye gi nyina ye mfa nkomo Ghana ho bra sa sika na esenke yetimi de hwa asanteman ne de ye kumase ha yie but ni nyina no ohene nka asasem no ye wo krom ha ebi mutimi demand se ye ne ye se enti munye se ma ye meboa but sante hene ye sa na so wo se ankurankure meboa no na konfa no chi na wuni ni wo se etimi ba ho ayaresa no asante hene sabi wonko hobi ye mfa nkonko ye ho adwuma sabi me yare ho na mekọ obi firi buno okọ obi firi srem okọ baby krom ha yete no enipa domati krom ha tribe bia bi wa habi obi akọ hobi enti se wonim nyansa na ya badwen ba asasem we nka wonfa ma enti se wo wie na se wo jimi kire wo sesa bia mu se bia nya ado sante hene na e ma traba wo aba na wa adwen nya adwuma na wa bodam because ono na ka samumra me boa me he omo o ka MP4 na o ka na MP4 ni pasa na atua me bodin asenso boache watua ne de eye swame atua na po atua na em se oba ba akọ ne ka ho onipa no mema num mema nan oba ba akọ pe ni MP4 se na okrom ha mama nka samoncho MP4 ye wa ba 40 something na okrom ha but unima sa woto na aka nsem hunu a na wadwen ho me ka akira wo ani bra ni ahoye anti no sabi mu kasa mo ndwen na wo bie wa no na aka sa nsem hunu we kire nipa na se nipa beyi wa no a wo si asante 4 pentokwa me te se wo kasa wo school me ya kire sa asante 4 pentokwa ye nko ntokwa hunu me ka akira wo enno ntokwa na ye ko ye no enno ene ye de gi asante man enu nti na ama ye ho aye muhu na moda mo na no okay naima mtokwa ya wakan de aba asante so ne na mamme sei kontrifo mo ye dai ho de meka na madwen ya kosi bantama he mi di ka ka so de sha nko akọ adwane etobere bi na nsem bi a ekoso kwasi broni fi ni krom baaye na oba asante so babrane emema no nyina atoba ha emema no epe ba bi kohye ebi na asi ne no enne no se ubisa me se kwonti a me de minim se kwonti ba antama hene ne da no na ade anipa bi nya hu ye se ntokwa ni formula so obi kra match obi kasa me na obeko a nyo no na ebe che ba bia obebo no he ma me nka asem bi nkyero wobi ekutatuo e de ba so simi kuta ba na wo pesa wo ye den me de nyame na me kasa ama ba ntama but me asama me kan se kontie woni dwumadie sa wo ye osa hene a osa no ye wo ekwa bebra efa so etusa ai ma yenim se kontie wo dwumadie nanso esi ye yente se won mu bia beka bibi me kasa ma no sanso obi akrom ha wo bi ye kwa ahemfia obi a obabi ogina
Obia nso kasa. Wo kontre na. Me ni kontre. Me echidom ni, me ohene nana. Ba asema me kan se ode hye anko a akwa adwane. Enti se kontre so wo hu ya, ene me fafide so aka ache nse de esi o sai ni formula. Entokwa ni formula. Oti ase, so obi ka so no be kontokwa. Nya and your ka cha o se bomi be nkum ansa na wabo no. Be bia wo pe no be ntu wonso be bia wo bo no se wo be wikin no. Enti adenti na wo na akodi social media na ya nte hwe frequently. Eho de ye omo asem. Nanso me ka asem bi akyerew. Asem we bi asipen. Esi ya mema no to ba ha ma na sorry. Eno na ma ya asantoa. Na ima. Ohima papa bi. Oba o gina ye. Oni afrane. Ema asabi asante. Ye di nkuni meka se na ho keka eso na nama mema no se se ya ansori a ema ibaji ye nwonyam. Ti se mu amboko. Sa woti ase. Enti se mema no so omo nkasa ye ntena se masabi mbobo nsebi. Abaya bi asabi anya ado okom de na bi a wo pa bibi adie nti. Eme kanse hunu nchi ache ame. Na ne so bi de ye mpa bi wa santemam ha. Na wo hu a wodi si wo be bie wano aba be ka asem se. Wodi blame masam zehene. Anya ye bia mi bisa wa wuraba. Naima wa be pacho. Wa be pacho. O de letter ba. Na men kan kyerɛw. Me ba. Me ehu nya me mpa nya yehwe. E wa ha o. Ehu nya. Ehe fa no wotena ya o kan sansem hunu no. Woti afidie so kan nsem hunu ma wiase nyina ate. Wo wia de letter wa bodam na adwen nya adwuma. Me se ne so bi de ehia bi wa asantemam ha. Ena sabi anya do o ma ne agya o mo kwan wa asantemam na ebi no. Esan sabi se yetetew na sa anya yi na ye tibon koso a na unsem fata sa utena asantemam. O se amanyofo kran so ka ho na ama se santenhene ahudi hu ebi mba no mo kotokoto no ama o se president kura kwachi ahemfo bi ema oba kote ho ka che ne se on sorry no ntia no enso oduru santenhene animu a no wokoto nti obisa se apart from asantenhene ohene bia ni Ghana ha bi mana aboa no ode no hu na tedafu so what you say saa ohene na okache nso won sorry no ope IMF bailout no ofre no enu na mani padanso oti ase de mani padanso eye unyuma obobre ya na mi di nipa bia o munim nyansa ho yawo se we compare wo papa to sabi abema bi o nam ne baabi pacha oti de meche na se onipa wonnim nyansa ena wode ne papa ebe toto abema bi asabi o nam ne baabi ye nyine ne ye ka che se ye papa eye nipa kese ye ma eti ase se wo papa a chen obi a ye de ye tete ya santemam ha ne ye ka kire ye wo papa wo ye nipa mu chen obi a sa ne ye ka kire ye na ma ne mamisa enti se me ba mama me nsi wa ha enti se wo wutimi de wo papa toto abema bi hu anata se wo anya ntete ye ba wo papa kura wo mu no enti se wo de ye wura santehene a wotimi kwaji ye kan se IMF ema the whole Ghana man president no wo hia mo asantehene ho na oba oti ase emu ye den ayire so a santehene ho na oba former president Mahama okan ho asem president Ejekumkufo former president ono so kan ho asem mi bisa wo na sabi wonfa wade ma obi akobisa wade on ho enti se wo hia de he enti na meka chon tete unse ma asem nya meka nyina entete entete ne se wo papa ena ye bibia ma wa wo de ani de se dai e ma no na wo hia school atale abekọ papa ho wo hia aduane a papa na de be ma wo umu no enu na ma santehene e danso no ena santehene nso no me ka akyerew wo kura mo hene no yo man hene ba akopo wono nso no I had to say classroom na mpese ukirem sanse enti na me ka no king and chief yes I had to say classroom ma me ka se me kyerew wo mo mfa to fo na ya na o mo ye no on se o classroom nyina gina class ba ako
but ye you obi no a class captain obetimi am school no wan hwe obejai ai ochro de me kwa meboa bebo no wo ye class captain keke woni ni nyina na te wo sua biology no woni ni nyina teacher ni ba ko nso obetimi am wo ja school eno kire se woni ni woni no class ba ko ba to che wo se nyansa na nipa bi nim se ye wura asante hene amman hene te se wo kuro mu hene so bi aduason ne eche ka se aduasan enso na se eba na no mu nya aduason ne echire 72 enti se mo aduasan ne echire eba be soma na wo man kuro mu man hene no sabia nya do ba ko pe no wutimi de to asante memu ha na wo ma me wo no wo du a ye ma no bedudwan sa nipa no so no na ye hunu se wo ye special awo na fom to obitimi wo ba ko mienu miensa na du a onye nipa ketwa na wo wie na wo de wo kuro mu hene ba ko no toto sante hene ho se ya president ba awura ko kacha wo president no president say o ma sante hene ho bio na sante mutu monkrofo na eba asante mamu ha no ko kacha wo mo say wo mo ma ha asante mutu me kacha ebre bi obi kan asem bi oba bi wodi ade bi betu social media ene social media nti obi ya na o kan asem nu nsem kan yefo se won ti ase se die nti na sante hene ko ba bi a wo yusu Ghana flag na se ye pese ye che se ye wo be island foforo so ane ye wo island foforo so madam nokure ena ni pankantia asante 1701 ena ye ti asante man be ya asante man 1701 sabe na Ghana na ewe enti se wo bisa se adenti ena ekọ ba bi o yusu flag foforo awura ba ma me mi yiwa no ye wo asase foforo so e wo Ghana ha why ye flag no na e wo ho ansa na Ghana flag na beba enya mo flag ni ntina sabe ye bebutu asante flag o me ka cha o dia wo so wan hu ni yi a ana wan hu so mfa so a ma me ebe firi wo nsa ye kura ya asante mamu na ye be flag na de munya hu ya fe ni ye be ya akese ni be kakra mu bedu kuma se ha na asante member bia no na eno na si ho Ghana beto eye asante man na enhyehyeye a se bia asomdua na asante man pe enu nti ena asante man ebe ka eye Ghana ho enti se ne se bia mu se bia nyado se mu hu se bibini na se asante hene ana se yewura asante hene wo ye superior a chen binum a me kire wase na odan ne man wo ne man dada ansana through negotiations ye kasa ye tsanse adwento ato ye mo besre let me put it that way me go straight se on fa ne man emeka mo Ghana na mache no enti me ka kire wo se me maame awo me na me no akwata classroom no me ka kire wo enche se o maame ba ne me gina na me no de gina me maame afia nkroma ona wo me enya wo nso wo nti ena me mo me maame din wo kwata radio TV no so no ye ma okwan wo papa din na bo maame din se mu hunu bi amoto ana odi ma me pese me kasa na ma se si asante tan abayi de ese ne nka abayi a ye beto December yi ke de wo hini picture to so bi na mo ntontia na ni nka asante fo ye mpam mu mfiri Ghana na mo nko ebre bi onwe na me wan sisi na me adwuma wan sisi na sa otan ye yi wo mo start se de ya nhwe ye be kakra kra no se me co programs de me ye no se bi mususu se wo ji o mu position na ye de me akọ ye regional director ho ye ko ya wo mo aso be kan se ye se wo so ye district director me srepa na mo ya me de man ye ba ko me ka chen se director ma me kan se mo nchiro se me regional director ko be frame me nana eno sombo e chen sa regional director na wudi and why na me try my resignation letter yes because adie bia me pesa me ye boa bia me ti abonten enne adwuma me ye no
bro se me wa NCC so what am I say enti the American acha on say Santehini hia obi endorsement na president in there no se bia santeman nyina na dia wono ofa phone keke o na frɛ ye ma IMF na president no way no ho no dey no ntu kwan no nware pray mu no ho enti abaya American acho so who is president free aya ne Jubilee House no aba manhia aya moa na obepe why ene woni ma me ka akyerew omma ma ehwe wo obesom no apemwa ase ba bi edidi yense ho obesom papa ba bi edidi yense ho anu ana waka no obesom oba besom wate awura wo besom ena osom panso aketua wom tene soma wosom ntina eno yawura ofa phone e de frɛ IMF e ma ye de mobile phone why nti se woni ma me ka akyerew obesom obekwaso asom je se ohia moa ana wontimi nso anya bibi Ghana ha abra ewura onka ho enti se wobetimi wo afutuo dia wo nkrofo na wo ba ne frɛ wo ka twom so wo ma asantema mu why na ima ye hu se moni abre be se enna kakra ni a abayo be kan nsem we anya wonko ane wani abre a wo ya asantehima asanteman mu ahima waba be kasa wo ka ho amahunu be miensa ese me mamahunu se me ma natiada eti ahimafo mo hia modwene bibi ho ede na mo ye sanse santehina ka se ba bia de na duru no wo hunu se na ahimfo anko ama no nti wo so wode ne ho gim wo ba ahimfo no wa ma ahima eti sesi mo gi akon na ede na mo hyehye yakoduru hwe ye be ye ho adwuma pa starting from me because nana no ma ahima no ye ntena se ye de nana no ka asem bi kire se wotena se e ma obi ka satia wura ana se wukunu a se nipa no wa mfa bu ama wukunu na efiri wo wotena se ye hwe ha no wo ye hwe ha no se wo ma am wukunu a na efiri wo oti ase se wo maame oye wunu amema nom eye wo fanom am wukunu a na efiri wo enti nana no madabro mebru mesre na maka samo me yentena se nya hwe ha eye yewura yenya ade nyina no no me dia me nana prekope eno no se yetena se ne hwe se mema no enkasa enti ye kan anu atuma na de esese ye ya anya esunsunsu aso no ye ne ye mma ena ebeba yeso na ima social media sesia no enye tumi kura chen TV ne radio enti musimu be ye ho adwuman no eye soa na mode befa ana musumu hyeda kohia na mu wi abaako adimanim aba ye musumu be yusu social media yi sede wo mu ye ya na abayiyi wo ma no me say so obi no sign to kwa no na kire oba bia abebo no na mom asema metimi aka ne se so otwe sutu a osopebom enti etuo na ma otwe no munya ready na yeso ye boa ye ho aba enti edu ha na mu a mo kansem hunu sa traba yi no sa baba o yi ade a message national security ye mfre no because onu na de o man na be kwa amane mu abaya no ohia se national security ye frɛ no na ye chi no pa na ye de no tum esan say o ma wo mo de ye kan say ensam ba wo man mu Rwanda de ani ade na TV so say ya na fa ye na obi kan nsam nu was me ntena se ma wo sa baba wa we won kasa ntia achiame woti ase enta so kokko obi anu na eja ate fufu wo so bi de ye mpa bi wa santemam ha na nso me ka akyerew se de ye di nyansa de teche asanteman no ye betimi di nyansa nso akokon na wo opesa wo de ba no enti so mo a ho aboa wo ho na wo ye oba yi de hwe yie na manya nte ye se
yesi na wotwe ye mu program no obesan ye no program na so wobeba na waba be pa chew ye wo program no so esen ne ba de a wedi nka mbosom na moyi mani ana he ma men kan asem bi nchiro obi nya asem na ode call court na asem a ode call ye ne yese abrantie bi odidi na tem ogunu hu fin o kansama ennimu agunu so nipa nyina etwa me omo twa mu koba obi ati bi enti abra ode call court no na o pachew se onim de be hye nemu e ma ne kan asansem ti abra judge ne tena ase na ofa paper na ode man seje kampo mienu o kabo mu o ma ne boboye to obobo wie ye na o se tetimu no otete paper no keten na ode man no o wie na o se kokot dan no ho na kokotugu ne bra okwa na okotugu ye na obai na o se san ko ansa na mebu asem no san ko san krata na akofa okotugu ye nko sese ni nyina bra oba na mebu asem to okwa ya okosesai oba na o se kekesi ani na onim kasa nya mu nso no otiti mu wie na obisa ne se wunya asai na o se minya eye oha ene akire aduonum nan na o se okay sa akosesa bra to akosesa ba na o se sai na odi aba o check ye na se nkata na wotete ye wanya mu oha ene edu mienu ene o se de aka no wo hen ene o se mi hu na o se san kɔ na kwa hwe bia na akɔhyehyɛ tokuro bi okwa na oba na ode mi ensan ye de e bae ene o se wa hwehwe a wo hu na o se sa na asem na tie enti sese sa krata ya wa nhun me kasa kofa bra na mi nyawo na ekwa ubehunu wo se a wo nhunu se wo pese wo gina krata nso bu asem no ma no wo se kona kwa hwe bio e bia na wa hunu uko huni nyina ba meja wa mo akọ wo koye okochini ya o sa de mienu bae na to se de wo ye nyina wa nya krata no ene wo se so wantimi amfa krata no sa na kire se sa kwan a wo de papa yi fa so na ni nguase a gu no wontimi mpepa enti abaya no ade a waye no ogina national television kwa pa chewa waka che ya wi ene nso katema mpro ade a obetimi aye ama asanteman yakoma ato eyem eye se ba bia bi akono onyi mfiri ho na wotimi yi media ne firi mi phone no so wi a wo ho son se se obetimi ayi free TV ne so ne mo phone yi de ena me so wotimi yi free so oyi ni nyina free ho a na say bia sipen ma ke just sinu aba no ebre bi oye se 1% ni nude pictures bia bonten o sika otu aye nti sa baya we betimi aye de ene ni asem ente sa de a ene national security sa manche no ono se sabi amu sabi nya Ghana ha sunwe e ma no yemi sa sante hina bra sante hina nkan no mu ade nsusu ade mfere wa ade ne so bi wo fie enti sa wono se sante hina de ania me ka akere mo samonte ya abato ni nti em samonte wase sante hina nte kasa he se sante hina se won se ya no kire se o ka twi nti de oye twi ni bete se sante hina so nti asem a na wo ka ye no me ba kire wase wadidi atem na you ready ane onipa na adwemu da ho bia nkasa akasa no onipa bia oba wo no ni atete no se nipa onkasa asem no because wo ka kire obi se sa wonte ya wo kwaso nti asem wo yankasa asem no ntire panyini enti se nentete ya na nkoyi a onfa blame ma emra asanteman ema asanteman so efiri wo fie na wo bie wa no wo se ne hwan se wo be kase se bia mu se bia nya do se sante hene ntie ya wonim se owo aso e da fom a wote wo ka akire no o se aso no ya ahemfo a omuti asem ene e mate enti meyi wa no awura so wo se ye nti ye ne na so mebo a ye anso ne na no nti e be kasa ama no ya te awura ba me ka akire wo ntete ye na amwa
na ima mrantie no bi ene mmabaawa bi nso omodo asante aso asem ni mu ama wo nso to mane ene ade manya ntie nso se ebinom a wo nso ewu dibre bi kura ya ahemfo ka kire mrantie nse konya wo nyai asem yi sebi eburu ma ya twetwe maso kaka wadama de mrantie yi ye mfa kwan mu ana me say obi obeka sa bia na aka na sante sem kakra sa baya nso o se asante for pentokwa nipa wa jimi no so bo mani so amema obi betimi aboya bra yesu sabia nya na asante man to ne yanka wo na wo abobo nsate se wo betena national television so ebe kansem hunu a kire sabi otegwoko so ewura wadama wosi yanka anuntum na ntokwa ya formula media me no obi ani asem o ba asema me ka che mrantie wa santemam ha ne se omo e wo obi ese so omo kira omo nkwachi abaya no esan so ono na de asem ba na se me meka ma ya cheme I am ready say ya ncheme mrantie amo wa santemam ma ba wo bia wo beti asaga ya nka bia mo mfa ma no tumu omo kwan so omo reply no wo bia reply no na me egusirem na bia na wa santemam ha enti se wono se sa abaya fun tantan sabia mu sabia nyado wutimi bie wano kasa kira akya me didi akya me atemwo na mu wi ama be ka peace asem me say sa national security antimi anchi abaya na ene amonya ready samunim yedin mo se asante ye pentokwa yankun kwasi antokwa ai ma bia na video no oba no anya ono so kan se nka ba bia chichira aboa no kwa na yesa no tinka fidie no so no kwasi ade obesa akwa akosan ne saka video na mo nko enti na me ka che no obekwa amemfa ho na mo so watimi yi free me phone yi so dia wadi na wantimi anyi a de bia me be che ne sa fidie no yom nko na wobi ana mra enkwara na omo sabi unim TV no so no ade omo ye ena mu wie dia mo ye o TV no so a senka aka ne no yesi GBC wo ka asema wonka bio ti news no senya obi na beti aka akere wa wonte ena nso no mo bo repeat mu wi amasa kate e dia to social media mo pe hype me boa some person ye hwe mu programs madam my mistake somebody akwa to social media enti me say after say o clear no o be clear wo TV no so wi a social media na abeto so no wo beyi tisa wantimi anyi dia madam de bia ye be fa bia no ye be du dwuma enti boa ho abeti yenka na hima amame no ase na ansa na meja akwan kra no menim se abufuo na ba nanso we die wadama emrantie ne maba wa wo mo ye saa niema no fa futu ekom wo mo ene wo mo a obo ho meka ye wabo ntini mpo se da se meba abeka wadama tu wo mo fo ansa kra na bibia si dia meka ne se asante de uso aye so ko dia no aboa ho na asante su nso yenkon kwasi antokwa enna yenko kan no ansa na wo abaye so yetie baabi ti dia meka ne se entiti ya de ama mo sa asante fo nkola mo nhwama no kasa yi na man kasa ntia obia ono as an individual ene wakasa atia yewura enti mesre mo eburu mesre mo son asamuni ninya mo hwe no ma na anko kwa uhine so mesre mo kwa uman de omo mekan ono sa baya na wo pensem hunu aka wode ne ho akwa fra kwa ufuo no ono na mepese mo ni nidi na sade medi ka aka no wasante ni awo ye efi wontete ya ye de mawo timinim si atete mu yie enti mo kansa mo be kan no ne kwaso ade a mesem nsem hwe na ma no ankasa enti apanyini bia mo hwe mo kasa yie sansa asante ha ye gi asem bitum sade ya twro konkron ne ka no osidi una ne wajani na won kwana awara asase so ti da bia meka se bia ya mkofa bible asem ba sansa no na minim na meka asem we asisudua
Sa wo ya asantini a wo niema na be me ehu so asantini. Sansa Bible ka asem bi. O say so obi ba Kristo mo ya abode foforo. Eniema dada no atwam. Wo se hwe so wa be nipa foforo. Enti wo be ya asantini a wo niema wo be ye. Odo a wo be do asanteman. E ma wo ye santini. Wo ni ye e ma wo ye santini. Se de obo abrabo e ma wo ye santini. Se bi wadwuma ye mu ye koduro a ekutaw ene nkambo mu a wugidie nti wutimi ye santini na wo ye santini so a ye santini prekope wo nhia hwebi ti di America no esem eburu madaroma abaya ne de mo nche ne se meme egusem bia na wa santime mu ha ne mo nkasa nso ementia wo bia yesremo madama pia naima ma memfa akonya iso na menna wase no kwasem ni ye ba ye no so anye hehe waje ye feso ama yetumi edi nkomo ye ne yahwefo ne yetiefo nyina ede wase ebu abusuanya support TV so ni na nahima ya wo fanchin bra hima ena otisi ye ne di nkomo no hene na owo abrempon na akua friye ena ye ne no edi nkomo eye nsem ahodo ekoso fa asante ho enipa no bi sa ya wo mo swai ewo asanteman ene woyoko piesie otumfo se etua bebi o yewura wo mo swa woni so eno hu nkomodi a ene de ebepie ye ewo nakache midi dia sonaba Kofi Mensa Abrampa na ahima atuyefo bebre na emum na asem ba ko kan ye mede ne se mema wo sirimu ebia na wasante menso me ka asem bi se nantwie wo nzongo no ebia na wo sirimu enti se wo ye babu no bi na wo befa futuo yi dia ebeboa wo na ama wasante sem nso asipi na ejina brane obode ya adom na ode ye nkwache ye ne a ye besan so ahia Nyansapo TV so ni me ka se Nyansapo a na waje so se ye sane no badwembem makra odwampupu bi esi kroni mu a wase wadore sra Banyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no sa na ye fa Nyansapo abon ntakra na mane yakese na ntakra abon ne de fanyinam kwatere kwa Madawro mantuma ye fe ni din de seyin ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam se fanfam ne honhon hia na America sa sabe ka ya twani mu nyame nai ebu afa so enye de ya twani mu twanya